from Jesus Christ. We can't see how I am show. Nipa bi anama sase so mi nyini. As a child say, yes, so onim de woni pam. And to avare one to the paso. That is the word from Christ's mouth. Ono ani nuanoma ya omo ya nama. Mary makra no no nyini ni. Asofu anadi na chi. Na Yesu nim se bi abonsham. Amen. Amen. Ente mejina wa mehwe. Ni share Christ ni bibia. Ente mehwe no ye oni pa. Amen. Amen. Mehwe no ye oni pa. Ise ni pa dia. Wode wani tono so ananka. Heba ene ni nua ke. Kamenu akuma ba fodia na sa fodia no. Asenya me ani a ede ani kum. Otono mradam ye nkoja me. Se ni okokuro. Te me shama ko ye woni pa ho. Amen. Amen. Me busia ni no. Na me kakura se wo yira oda kokum no. Rawa no odo o se erade se dono. O se dono. What do I say? Because you had do was a no. What can I say? What do I say? So because I know, and I say, be very careful about your mouth. When you don't dark cuckoo. So all can send you to the who ye and sign other car worker. In this, I mean, you know, damn cuckoo crown. Then your man, no dear. Now I send you show you. Oh, madam for her. Me say ye. Oh, me near her. Me say ye, I'm offensive for her. What I say? Yes. Now, I'm saying I'm a tear. Assemblies of God is awful. Ninia Baba, Atimia for Sekia Kokuru. And one near Bao, Neba. So be not to go na soon. Say a dear. Ala oba damna ukra se kana oba no won hia nipa be wa tawadi ase Amen. oba damna utam se kana oba no won hia nipa okwa na uru aso dem na uko office wo no ansa na be ko office wo no na nipa mu aso da no ara no ansa tie nkuma mfritire o ja ase Because what the se kana ko wani wo fare wo office akono. You didn't call hospital. Almost say, or you're mad about them. I'm a promotion means I'm your Jano. I'm Jano and I says, we'll be about the power. About them, I'm a foreign cause psychiatrist. No more money, Chim. Because this will be you. So, yes, yeah. Yes. No more job, but them for them was Sabacrum. I'm a community. As I got a hell, maybe I'm a cannabis, I was sir. The public said, we Odi ase ese ni pa bia group announce ni pai aba ko shara bonutuo ekono ya bonutuo ewo sasa me sha na me sere obi atituo pa na no mo se sofu bi nsu ko bo obi pa so mo nkokum obi na atija na sofu na to wiram ese akunkum ana akoso enti wonte wa hwe wuye na toto akwa ye na sumu nyame ye wadi ase hwe wuye toto akwa ye amen Amen. anya sa abaye sa me dia obi amfa me ho me so me mfa obi aho obi fa ho je say amen Amen. obi fa ho odu fo ti we obi fa ne ho aka obi nkunu otu fo ntia akonya nso bio what I say na on ya kro na edi akonya ndi yesa na na manani ana ha wọ́n náà jẹ́ sẹ́ wọ́n mú nyina ayọ̀ ma busuafoɔ wọ́n mú nyina ayọ̀ ma henkwa wọ́n mú sẹ́ ọ̀dì sẹ́ hẹ́màn mẹ́ka sọ wá tẹ̀ ọ́ ọ̀hìn àwọn sọ̀rọ̀ sọ̀ mọ́ mu ọ́m
akwade ya bone pasa won fa drogu nsema na nanum wo se nya Mordecai ene kohunu ya ke kumirana so dia se ke kumirana firi ho ke da bia me ka bi sa awasa furu hwehwe ye wama ya wo ya nsa mpani ya batia katikati no a womo tetete mo ncha no omo ya wani na ni o sa mo hwehwe me da bia me ka me jai me hwehwe me ye wama ne me koba sesei anu wama ne me koda da nyina me hwehwe me ye ko se ni pa nya odi asia ajani pa nya o nipa nya aboa bi afra ni kokotraka waya anoma oso hu ni nipa akwa chiri kokotraka no endi anopai me trase me ya analysis me de Micah 7 abakaza Micah chapter 7 na me no de abakaza esa me no na kosku sorry asia me no na kosku me girlfriend no school edi mo atetia anu aba wari ampi sorry asia aba wari ampi sa wari ampi ni na me no twiso o ni pa yatimi aba pa ama ya kokuma ampi no ya bo pa mo bi agi se 20 million that is 40 million ototo atwede akokuma ampi ebesinda ono na wakum ni pani da south was or requested you ani obedie be pa fried rice wamra be mattress papa na hona me ya obanti bi akọ what is Kumasi prisons ya akọ do request mattress e wo die free what you say ni pa you free don't you come be say ni panye ebesinna Professor Thomas wo Yehudi obu ni ko ebesinna anso di okoro no tiase e ba cha wadi ase ko se yare no o se no yare de but ko fa so wiye ebesinna enti adia ba ko amemi nim anisa ni pa bi a o ti asase su na o cho hwo ye yo na ko ba hwe ye jama so amen we are saying Jesus and your self for trust the bakasam and carry on some woman say me awrade me sham mu no mu ba ko be yi mama cause I trans wo Judas adon sakraba ana self for abusa Jesus so owura tell you over you ama Jesus said you mebu pan wa me be bo mama no na yo no o ja want you anka hwan kami Judas ya meme no kare sakrai but obo paul no di bom ma Judas no ojidi ya no sore ojidi ya no sore na me ba yu ama me ko edian ye do oti sa be du sabre edian ya nya me ko sa no kwa kojini sika odi asia eni ba yo Judas timi koton Yesu ajiska okoton Christ ajiska asa yidi womo won soni nuanu du ba ko aka no me ba tawo dia se o yidi womo ade womo bai me kasima teo asa be fi Yesu anu se fe oba se rabbi no ama Yesu kwase se Judas odem fiaru na yi mama anka word ma ya kire no na me pasa na no pai me no kan shambi Micah chapter 7 Micah chapter 7 na yemfani komo kakra bi Micah 7:1 Micah chapter 7 verse number 1 ni papa no so ni papa no so o se ni papa no so enti dia wo chiri dia wo ti America wa wo di si kabra se won si da no ni papa o mra no ni papa no so o ja se pa o jini di pao obeye o
ɔtɔ cement baako ɔbɛtɔ korafa papa nɔɔso ɔde aseɛ ɔnsiw 5 bedrooms no nwie no na ɔno nso awie no deɛ ne papa nɔɔso o ne papa nɔɔso te asɛm no yɛ wone mepɛ sɛ nna ɛnsɛm wɔ mebobɔ so sɛ a wote hɔ adwene kɔ akyiri gyeme sɛ amen deɛ wone na yɛ so close no that is your enemy ɔyɛ wobɛka so ɔyɛ ɔdɔfo yɛyɛ wɔfaɔfa dadadada brabra ɛnyɛ papa yɛhwehwɛ adanfo ne papa nɔɔso ana ne papa nɔɔso anka meyɛ sɛ pretendant na nka yɛ spɛta wokɔtua duro bɛkume sɛdeɛ bɛyɛ wobɛnyam akɔnya atra soɔ papa nɔɔso ne papa nɔɔso ode aseɛ ɛsɛ obi akɔtera obi fie dɔ prapram papa no ase ne fie o ɛne ɔno amu obi sɛ sɛdeɛ bɛyɛ hɔ bɛyɛ neat nti kɔtera hɔ ɔne akoa no akɔtua duro sɛdeɛ bɛyɛ papa no ntimi ma fie hɔ ɛne ɔno na ɔno te dɔdɔ prapram mu no ɔde fie no ma han papa nɔɔso papa no se ɔpɛ na ne so bɛbere no mu ɔtwa ahwe ɔsi ɔno afiri ɔkɔfie ana ne naase ataatae papa nɔɔso no ɔde aseɛ ne papa nɔɔso ɔdwo asɛm paa na mɛka no saa no asɛm paa enti efie no wafa hwɛ sɛ mema tu kwan ɛna ne woma yɛ asɛm a ɔkae sɛne ɔne kuna tu kwan ɔne ne kura wo ma ne kura tu kwan sɛde aseɛ ɛna ne kunu frɛ no ɛna ɔfrɛ ne sister kumaa mekyerɛ ma bio wafrɛ ne sister kumaa ɛna ne sister kumaa no gye ɔno ne sister pani na ne kuru wabrɛkyerɛ no afo ɔno wɔnim phone no mu ɔno nso wɔnim mu ɛna ɔde ne kuru no number no ato blacklist ne kuru no frɛ ma ɛpɛgye so ɔfrɛ si kumaa no so ɔnsɛde ade no so tia papa nɔɔso dwenkɛseɛ to ɔma ne maame no ana bɛsi kumaa no so no afa mepɛ sɛ me se da wɔ so yɛ ɔno agye sika no ɔno wosi naa no akɔtɔ proto de ne din na ayɛ aba me papa nɔɔso ɔde aseɛ wɔtɛ sɛ papa no ba no yɛso abɔ paa me yɛkɔkum papa no papa no wu ɛwɔ sɛ sɛ fie no ne proto no nyina wafa ma papa no yere no ne ne ma gu abɔnten nipa no nipa o ɔno wobɛtera fie serɛ atawa kɔmalam hɔ seɛ ma ɔdam nipa o mahada na mebobɔ so saa nipa pa nnɔɔso de sɛ ɔyɛ nipa a wote asase so a ɛwɔ sɛ ɔyɛ very vigilant ɛwɔ sɛ ɔyɛ very very vigilant and the Christ asɛ ɔkaa no it is true wɔsɛ ɔnim deɛ wɔ nipa mu Satan ade na kɔnya bɛsi nipa mu ɔde aseɛ nti Christ so ɔmfa ne ho nto nipa so ti asɛm ne ye nipa paa o sɛ maame no ayɛ mmɔbɔ maame no wayɛ mmɔbɔ nti ɛna ɔpai yɛdi nkɔmmɔ kakra na sɛ ɔbɛfa ɔbɛboa o gyeme so amen hwɛ ho ye aberanteɛ no a wɔne ɔnam no ɔpɛ so ɔsɛw ɔpɛ sɛ wo daakye ɛyɛ useless wɔtɛ mo wɔte anyiwadwe so afa adamfo pa o anyiwadwe sɛ baabi a wɔkɔ na bɛboa wo anɔpa be very careful amen wonim sɛ akɔnya tɔɔ fie obiara ne sɛ aduru yɛ akyerɛ hɔ a ɛba so ɔde aseɛ ɔfa kwani ɔbɛdi akɔnya no ɔbɔ bra nti deɛ wɔyɛ no wɔabɛba bɛdi akɔnya no na wɔmbɛyi enjoy ɛna obiara nim sɛ aduru maame kwani asɛmaame hwahwani ɛma so ɛwɔ sɛ yɛfo wɔ a ane ne ma ne kasa sɛ ɔde aseɛ sɛ motena ɔmo baabi akɔnya no a wowɔfa kɔkɔɔ no 200 acres no ɔma na ɛbɛteɛ
kokontio ɔsɛ ɔde nkwadaa ne maame no ɛkɔ duro so mayɛ hyɛ wɔn sɛ deɛ so deɛ sɛ wonim Christ a yɛbɛhyɛ adedeɛ ho ne papa nnɔɔso amen enti mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me na no hwɛ yie memafo tia mede bɛma wode sɛ ɛntra se tra wabere koro a wonni Kristo na wone sɛ ɔyɛ nipa but adwene kora no ɛne akoma a ɛkura saa nipa no ɛtira nyɛ bɔfrɛ ne yɛpam meka mo wate menim obi a ɔno ha ɛna bɛfa ɔno a ne sister kɔ secondary school ɛne ɔno nso kyerɛ adeɛ ɛne akyerɛ sɛ ne kuru ɛkɔ wɔde sɛ dunkwaw wɔde aseɛ yɛakyerɛ ne kuru kɔ dunkwaw ne kuru yɛ adwuma mu pani ne yɛakyerɛ no ɛde ne kɔ dunkwaw ɛne ɔno nso kyerɛ adeɛ wɔ ɔne ne kuru no nya nwoe nti sukuufoɔ ma akwan secondary schoolfoɔ no ɛnya holidays bi asɛdɛn ɛna ɔka kyerɛ ne nua baa no sɛ ɛne ɛkɔ na kɔboa me kuru na 2 weeks time mɛba sɛ wo sɛ ne asiteɛ ɔgye ne sister no deɛ o ya ne sister no wie school na sɛ nea wɔnkɔ because ɔmo ne ɔno a na ahwɛ kwalaa no school ma kwalaa no wie secondary school wɔte aseɛ ɔhwɛ kwalaa no school wɔwie a ɔde ne bɛkɔ nursing training anaasɛ teachers training ne sister pani no ɛna ɔma ne toa ne kuru no wɔ dunkwaw sɛ wɔnkɔ so sɔre mu na nneɛma hyɛ ne aduane noa na weekend biara no ɔkɔ ampaniampa weekend biara sister no nso kɔ saa no man no ɛne sister ne nua ketewa no a wɔwie secondary school no ɔne ne da Ghana bɔ abɔsoa gye ne sister ne kunu no ɛne na nyam sister no nso a ɔware baama no ɔnyam abusuafoɔ tena ase a wɔse wɔpɛ gay wei because wei na bɛwo ama no hwɛ ɔbɛsi nnɛ sɛ sɛ abusuafoɔ no ntra se anyi tra deɛ ɛnso ne nua ketewa no si ne di a agye aware no wawotere wote aseɛ ɔne ne nua pani no ɔde ne kɔ school no yɛ aka nnɛ wote aseɛ deɛ wotwe no akɔ adwuma mu hɔ no ɛnka yɛ paa but wɔbɛyi wo afiri hɔ wote aseɛ adwuma no a wɔanya no wote aseɛ mese nna no mabobɔ nsɛm so kɛkɛ no mapɔn nipa meka ne ka yɛ wɔse nipa pa ɔnɔ so and wo sɛ nipa bɔ mu yiwunu ɔmɔ kɔ a be very vigilant hwɛ yie na yɛwɔ company bi ɔde aseɛ manager ne tumi de adwuma hura akɔ aduro so adwuma hura ne tumi de gyina na afɔm hɔ ne ne wura fi hyɛ no adwuma ni ɔwura fi sɛ company wɔyɛ media nipa tiri mu ɔden nipa kura adwemmɔne hɔhɔmmɔne ayɛ nipa ma sɛ tɔ nipa pa nnɔɔso wode aseɛ ɛnɛ sister ne te hɔ ɔte hɔ nti sɛ mekaka sɛ nipa pa nnɔɔso a gyidi amen gyama sɛ amen yo gyidi ɛkwasɛm paa wɔnhwɛ a wohunu gyama sɛ amen deɛ ɔsere kyerɛ wo no ne tiri mu te sɛ huruyɛ deɛ ɔnye ne se ɛde kyerɛ wo no ne tiri mu ma te sɛ huruyɛ nkɔmmua kyerɛ wo a ka wohunu nea wobɛyɛ nipa
who ɔyɛ nipa ɔhyia wa wɔsere nanso okura adwemmɔne wɔ n'ati kɔ ɔbɛbu nkɔtɔdwa de ne nsa kɔ n'akyi wɔ anim ɛnso yɛ animi amen nipa pa lɔso ghanafoɔ mo nhwɛ ye amen nti dabia meka bibi sɛ yɛkɔ a yɛaba no kaa na watama driver ne twie no ɛne ntrɛ sɛ ɔdɔw ɔkaa na wɔtwie ɛbɛkyɛ wɔte aseɛ ɛnu no ntrɛ sɛ ɔdɔw gyeme so amen mese obia ntie me na ankyerɛ ɛsɛm a meka wo obia nkyerɛ si sɛ ɔkoma soasom a tie ne yie gyeme so amen hwɛ wo ho yɛ ɛwɔ nipa ho wona bi asɛm wɔ mɛka na memmɔ wo maa ne din ɔfiri aborɔkyerɛ na baahɛ na ɔbɛkae wɔka gyina no ɔsu wɔse watera aborɔkyima mu ɔbɛ Germany wɔ America watera hɔ jo akyɛ na ɔ sister bi wɔ Ghana ha deɛ ne sister bɛka so ɔmfa mmerɛ no biaa no wɔso ɔkaa na ne hɔpo ɔnya aya na ne ho ntɔ no na ɔde abrɛ no enti ne sister no atumi asi dan kɛse a yɛ ɔno ana de abɛtɔ ɔno foundation koraa ɔntɔ bi nti ɔbaa wɔda ne sister no fie ana ne maama nso ɔhwɛ no na ɛne wɔkyerɛ borɔkyerɛ wɔ a wɔntumi mma ɛna dɛ kɔɔ se no mɛkɔ fie ɛna ɔbaa ɛsɛ aborɔkyerɛ wɔ no ɔwɔ no wɔyɛ yɛ useless nti ɔbaa na ne maame hye afia stowaway yɛma me ansa na abɛkɔ a wakɔ stowaway yɛma me yɛ store yi ma me na momfa nneɔma ngu ma me na berewa mentena no na menya wo haw sɛ yɛ me nsa bɛkɔma no enti ne sister no hunu sɛ adwempa na ne maame de aba no enti ɛwɔyɛ ne sister kumaa no ɛbaa no ɔsi oho maame yɛnya no ma ɔno nso ma no bra kakra menyɛ hwee menyɛ nti wɔara no maame si ei yɛgye wa ɛnyɛ deɛ ɔde ma agyina ni mene nyinaa kura ba yie hwɛ menyama gye wo nua no nhyira ɔde ama wo woyɛ awɛ sɛ meka meboa ka menyama gye wo nua no nhyira de ama wo ama wode ayɛ sɛ pa wode ne nam hɔ a wode asisi fie ne adeade ɛdɛn na wobɛbu sɛ no ɔmfa ma wo na sɛ memegye nsua no ma wo no mebusa deɛ baako pɛ stɔ wo so ɔmfa ma me deɛ a ɛna deɛ bɛsia nsi saa nipa meka wɔmo te ase wɔmo wui wɔmo te Ghana wote aseɛ sisa na wɔre agu ne ma mmienu awu abrɔkyerɛ ɔkɔ ɔnkyema yɛ bibia o deɛ ne sister no bɛbu hyɛ no bia na ɔde bra afei sister no sɛ ɔtena afom na ɔsɛm a mede asɛm na aka ɔsɛ asɛm a meka no yɛ nokorɛ wo nua nini sɛ meboa ɔnka mo nyinaa moyɛ me ma but na metan wɔ sunsum na megye wo nhyira de ma wo nua no ɛnyɛ deɛ boa me a wɔ sɛ ɔmpene ɔsɛ meka deɛ hinta sum no wɔ sɛ wote wɔse wɔ so te sɛdeɛ ne maame ne ne papa wuo maa wɔbɛkɔ no ɔfaa me hɔ na asɔfo memma Ghana bio asase bia nkyerɛfu ne papa no so o meka kyerɛ ɔno ɔto nsa didiɛ no ɛnkyerɛ sɛ ɔdɔw hwɛ ho yia ɛnya nɔpa mehyira wo wɔhwɛ woakwa yie amen wate na nka wode ahwɛ sɛ akoa du ayere wo so wode wɔahwɛ o akoa du wona wɔkɔ
ko na duro ana wakosia gat ni Goliath ana wusuro no wadwane abetena fie ana kwada ketwa ne sinana sai Israel ni mbagua sede am de mikra betwa so akwa no nyame agira nachi na nkade no otai sa ma kokase David akum mpim du David so akoma pem entiani omagia konya na ma David ya so ya wasemi de me baba ne bama na ware na sum na fidie what ya say me de me baba no abama na ware na ade ba sum na fidie si ya mana yere David sum sa ya na do no de be bala wala na pela sam na baba ya mini ma nya cha fa wa himfie wani dia beje what ya say Anso sa na ya fidisum anaju da sum no ba ni se miwura me do pa nya ni do so re na fam puma me dwane na me papa ka sa na dwie be ba beku enti no dem ya maw enti so re na ko me sraw no se sa was yan when David free window num o si wiram o si about 30 minutes ya soldiers ra yebekuno so na mu ka hubi o dia sia yes brother sister me shira tutu abra boye fi sabre won ya brebone me de futu na de ma amen je me so amen amen me shira me pa chopi amen amen kunu so obi abafo obi afiri akwa brochire tani abafa na akwa brochire amu abayam ya do nu na ono bafa no na bagana ona ka ho ono aka ho what am I saying they say we are enemy obonaba ba bi abafa ne yira free me go for odna kodru Canada Germany Italy Belgium odu no say yes onya ni bipasia ba ma we ne ye kolo ojanu akofa be ma fufu ade aya ne se ne cheche da en wawa no aba asori ba ma ne ko awade ne ko bie mu me yira ba nyame me do ase agina so de mo di adanse da kwam me ka se sofu bisu oh sisa o ya se ogali si bi age na yire o bretin o su nukuro ontini papa dia se me kaka sa no so me ko se wi am jitum ni kaya de jitum ni panya je me so amen amen ni panya ni panya you say obi oya chacha da o prosidi o say chacha do say no ri amro se na kwakoro no bo wa kwa sa da dua puruti abaka gen sakra sem men sakra mo adwen oya ada ente dabia bi ka bi say sofo me dina hai some kwase wu na fa sofo adamfo na fo bi onum wi adamfo ani amiri mi sa ko onum wi ewusie woni trim jere so amen amen enti ba mani aba ne ho so asense le ka se me fa sofo adamfo come fly no doso what you say wa botai no bible kura no wow wa wo to say bishop onya yero ba fa no what you say enti dabia me ka bibi say ahwe ya dia aba no and somehow catch you in chese odo papa say that we meaningless we useless kan se makasi ya chire wona what you say ni papa no so do yan kenka kakra chapter 7 verse 1 7 panos wasi mimie ma se nuabate me ka say minia ma yesa nuabate se beba ba mpepedie
ɔsɛ sɛ aduaba bere na sɛ duro ne te bra wote aduaba no firi so a na dua no haba no nyinaa asesa amen bro agye sɛ ɔko adua no na wate nti ne mu ntene yie ebi nso hɔ a ahaba no bi bɛte agu ɔte aseɛ nti wɔse menua mayɛ sɛ nnuabateɛ mayɛ sɛ boba aba mpɛpɛ die ɛname ba no meduru baabi a prisons ne wɔ no wɔma ɔte mo wɔ hɔ na mena wɔmo nte mo no sɛdeɛ ne wira ne sitiɛ nko sɛdeɛ ne wira ne sitiɛ nko ɛne wɔmo te mu no wiɛ nso deɛ ayɛ no ɛne nso nko nti mehwɛ adi na mehunu sɛ nnipa bɔnefoɔ saa na nabrabɔ teɛ mete kaa mo nso mewɔkyee ɛmo no a wɔmo teeɛ no wọ́n ti àṣẹ wọ́n mú yàn ntẹ̀mú ní wúwúrẹ́ mọ́ ẹ̀sìn hwẹ́ yíyẹ ní wọ́n tẹ̀tẹ̀ àmọ́ no sẹ́sẹ́ yẹ tíya ṣubú fọ́m ó nkà sẹ́ wọ́n ní nàṣọ àbá yẹ di ẹni jíẹ ẹ̀pam ní so nùmá no wọ́n ti àṣẹ yẹ tíyà amen sàmángó bèrè bọ́ sọ́ra ẹni ehunu mmaa ẹni abúlé yẹ tó kọ́ amángó ní so. nipa no bia ben akopɛ bi ate ɔsopo ana abonhyia what is here mane aboa ye to fa mango no so so obi ebi tale so adentia ebi abrebo so po ana abonhyia ba nkyɛn hɔ a na ba twa dia se na sa mango no po yia bi ama asa ori kan yan hware nso nsɛm ana wo sakro sikam ana busuafo bo na de opa ma hia wo hwɛ yɛbɛdi watam yɛde wobɛatɔla turo bɔɔla kyikyi tɔla kyiakyi brodua hwɛ ho yie na nipa pa nnɔ so gyeme so amen ɛnipa ne nkɛyɛ o deɛ ɔbɛyɛ ma nipa biara no ɔmu ɔmu nanka obi wɔfa ɛdi hene bɛne wɔfa no akɔ aborɔkyiri aba na na aba na mewɔfa ase a bɛmfa nsɛ mewɔ faase me yima mede yima kɔ secondary school yima wɔ school me na mɛhwɛ no ɛna mefrɛ aborɔkyiri aba meyɛ ɔhene na nke wakɔbɔ gangamaneɛ sɛ me wɔfa ba momyɛnkɔneɛnkɔ wia no wote aseɛ momaba ba yere papa no wia no agye ne ho sika nyinaa ɔfaaseɛ ne ka ho bi nyame adom papa no atu firi baabi kuro wom abatena atake ha kikiri ne passport de anyera ɔsa akɔ aburokyire wasa de wo fa ase aba o yɛ wasa hwɛ no school hwɛ o listen ni papa yo eni papa yira amen ɔkɔba yɛ the same thing wasa akɔfɔ cruise abɛwia papa na sɛ lepu papa no yere wɔka ho bi lucky patrol team ɛnam na ɔmo pam akorɔmfoɔ yi yɛkɔbie mask a akwala yi a fata aseɛ yɛkyerɛ ne kɔbie mask a akwala yi a wɔno nama no hwɛ no school no ɛka ho bi wate aseɛ na woto boa ɛnsa mma te asɛm no yi enti meka se menka nkyɛ ɔ sɛ ne papa nnɔ so meka se menua mayɛ sɛ nnua bateɛ sɛ bobaba mpɛpɛ die bobaba mpɛpɛ ɛdie yɛbɛ sɛ amen ɔwɔ sɛ yɛate bobɛ no awie ana kyerɛ maako bi tua so ana wɔma ɛni sika ɛni afuo no bi ɛnam akyerɛ tete deɛ aka no a wɔtoɔ no ɛno ne yɛfrɛ no mpɛprɛ wate aseɛ deɛ ɔte mpɛprɛ no ɔnenam boba num enti ohuru bi wɔfom a ɔbɛfa ɔtiatia so nti wɔne ɔpa ama wo so mpo nhwɛ wobɛhu awieyɛ ma deɛ kura wo na no ɛmfiri wo nsa no hwɛ adeɛ amen na busua nko wabea adwuma
and wafa workers. What you say? So you're very careful. Manager now wafa no ne workers no so. And you want me and fa won to am so. Ogru ho mbagu adwuma. What do you say? And we are say and kasa me manya for manager fa you can say workers. My for workers no my for auditor and you know I don't matter. Shall be ability no auto. Anko no auditor no ya adwuma wura anko pe. Manager no nya ya wo pe. Manager no ya adwuma wura CEO anko pe. Workers no so adwe no. Workers no so adwe so mu so CEO. Obi e probia yi na firi ho. You ba say what you say? That's right. You want say we adwuma no ye be guru. Guno. Na wana jiji dem. Okay, say no faase. Why you me no manager adwuma no guru? We dey see adwuma na no. Jame so amen. Amen. Wow bakura no. O so hwe. Enya ma di ni nsano a. Ada so kura wo. Dada. O so hwe. Ni papa no so. Me dey America tira wo. Sa me se me bi asori na ma huro. You ever saw me more pajano? When you need me kasi etia. Fani jina dia kurong. Oba sorry etia. What you say? Yes. Nanka te say me be a store and me be another branch store and I'm say correct. So no dia. That be Katie. So what you say? Yes. We put you more to the point to say. We claim ownership. What you say? Bonnie Panson. No pass me kind of correction. You put him what done. You put crowd in money. All I know, sorry, I want you. I had your PSika. Compo Nipa. Now, as somewhere I remember bosses are obi to your team show. What the other 40 Mr. Cash? Odi adamfo chi na wari agu nanka me kunu ha me mabaka kira me maame ba ma ne say maame wa ware pen o ware da enti unu dia wa ware am onim so ba ne trase me ba fa na wura mu ntia ti ayo foforo sa na tia na wo kwa yanka na abotra wate na bra ho ase na kotena okuru ntia me ne okuru ba kasa wafra wasi akrokron akasa kira no kama waba atrase mi ala mu wo dia na dia obedi ne kwase animu na ode te wo no amen amen na kwara no so atrase na enam so na ware ya dai agu me pasai anano pai obi dia danfo chi o ama no university akwa bono the school abono the nursing training abono obi di adamfo ti ma no dwetira hye anybody sabra no ka say jo obi di adamfo ti ahuru no na bono dam What's a million miles in your batia? My say Bubaba and Pepper. Bubaba and Pepper, and dear Buba Asia Media, Brodma Kaime Condon, Bini Ho. What's a Brodma Kaim? Also, sir, I dear be a buffasia, affe, Akono. What is here? Yes. Sanka Diabakai is talking about the Christ. That's right. It's talking about the Christ. A Diabakaina, a Yakono, a Bini Ho, or Doni Ho. Odo aduabale de de ka no ayo odo but odo ni ho no kwasem pa o se brother me ko do no ebi ni ho ma se bubaba empepedi afanhia se o se minie ma se nuabate se bubaba empepedi buba Asia Media brother me ko do no brother ma kan me ko do no ebi ni ho o ye ti aso ni o brother ma kan na me ko do no Bikano, Biniho, Daila, or Daila, a Bonia Benny Patrim. The other son of your hatred. Oh, you Patrim, dear. Why, yes, sir? Envy,
ahoya ni bele tia semedi bana boni techiri wa ba ho boni di na chi odoni ni ho odoni wa asumdue ni ho amen odoni ho ojuo ni ho odoni ho abodutire ni ho odoni ho ayamye ni ho odoni ho papa ye ni ho payindi ho jidia ni ho jidia nya adwuma aduaba kan no ni ho de bakani ni wa de tosu bi ni ho o sa ya sitia kwasam Antimika asiro ka eno ya seme mu du papa we dey wa ho makoyi ase minu na kamis minu na ya morning show asemwe ana yi aba no mafra me makoyi ase na ntimi de odogun nsem ama me nom sawo de me ko no ukokume kunwa betra konwa so no no seleko oh god anybody oh and the other kakoku your society bi bajob waboa woni na ho odi ko wuram no akun obeku so aberechire obeku so odwan amen what you say me basala na pai aya futu sam kituwa bi anadia me huri ya na me di preach no me kamu na me huri se ya tietia mo na ya bo ho ba no so asetia ne se yate am se moya na ya bo ho ba di net ya se so ye kura taya apam no ma na fadia ye tietia so ni panye ni panye what I say yesu ya obi so na tade man mo je atwa yesu Jaro every fear ba katran se me baba wu benyane no me baba yare ba sare yare ye had the 2 year ni edi na chi no sa ya su ya ni ade ko jina ho ya edi na asam no na dom na so na tade am nya yare se na te ma ka se bona semiem yona donna ni pa dom no esa te mu ka se bona semiem what you say me pasala no pai o mo nya ni da ho so de o ba no hweniye de o no din komo no hweniye de o no ti da ba ko no hweniye de o no ya adwuma no so hweniye amen amen mena me ka ma se say satan won wura wo mu bio cause o tada wo woni ni pantam odi asia nyame si amfa ba mo wo wati o si amfa ba mo wo wati na wo nso nkia nanti enti sata woni so ko wura wo mu aba ba boniti tada ho tori asia yes so wo wura wo mu bio o fani pam oh o fani pam timoni nie wo na bai chineni pan bai wo wala bai eni pa na ba fa ba ni pam ni pa no jama so amen fa ba ni na bi sanse hey sata wo koi ko di palo so eja wati ase tiase no ni pa nyu sofo do to so kai o sini papa yire fra sase so o say o sini papa wa yira fra sase so ni papa yira fra sase so eno kura so jama so amen ni ka ka se mo ala baka so abodam ni papa yira ebinu jama so amen eno kura ana de opa ko su so asem o kire obi oni ba tie na da Facebook what is here asofo ya kwa ya ba ya church members bi ya chi odi opa ya bibi wa so dem sese obe ko Facebook oh wodo bako na me adia aya me dan so me jira me Facebook na fra me am don ba yen che ana nya internet na fra o ente o ka asem bi afa ko se wa normal yesu se nipa ni nyina do wa ye ona nipa ni nyina ta wo so a de
What do you say? Yes. And tell you me, definitely men are townful. What do you say? Yes. Boy, see, baby. A bit of Latin cover now, da. She can be brand. She can be brand. And I say, oh, I was free like you. Or let me go because I can say we are called some so boy. Come on, son, someone catch them, Bosomokoro. What do you say? Oh, boy. I want to mean because I saw we are in Premier, oh, boy. The other kind of say, one first economy, or what's your name? Maybe I'm sorry now. No, sir, sorry, no, sir, here. I saw an employment show. Oh, yes, she can pow. Means to be told, we are proud of the court. We are money conscious of the court. What do you say? Yes. Tell somebody, I'm a man, sure. Over court. Tell somebody, who you go. Tell me your man. And you know, I'm the Kurondeki. Proudness. Money conscious. Now I'm going to tell about King Sofubi. Or Sean Solomon, come out because 12 as I say. A Church of Christ. Sofubaku. I found you trying to cut 2 million. Hey, Bosumio. No, 1.8. No more 200 new social on your meeting, Cassia. 220 cities. I say, I said, I'm going to go to that fresh software. Let me say, software part, your mini software. Software, we are the Old Church of Christ software. I'm sure. Saying in our back, I told you, I'm about 12 man, I'm not to be a man. Then you hear, software, me patch out any dim, who pay us. Also, oh, baby, I'll be some your friend. I'm to react to me 2 million. I'm saying, we did suffer more than 22 years. Wow. And the Daniel coming is a baba. If you know what Quatromua, when you are by you, if you're driving off from Kurono, I don't know. I don't know. Peter, what things are so you know. And the Bemau, yeah, Bunty. What does you? This is all Quatrofia. Drobaya, oh, sister, Priya for Prebi. A dustbin at Sierra Fan Udagum. Sis Oboa, O Promura. Show who you want to enjoy. When you are a little when you feel, or then you outside when you are 12 you. Oh, Sabu, who you are, young gas, Samuko school. One of 4 and 4 no. I'm going to who brim. Also, I start here. The 3 now when you are a person who eat the same thing. Now they are boy at 2 baby. 10 years. And a pie. Made the manusi. Dog can guy. What's in the papa? You're the papa, you know. Telephone in the pump. Pump. When you not to Temuja. Alibo, you to Temuja. Was soon won't be an fidie. Yes. Abamu and no banyam, no catch us in your ready. I saw the shop and in your ready in cow. Yes. But I told us here. All the shop or do I carry down here and send them off and from one? Me near ready no. But I told us here. And you need the son and you all can yes, I'm not here. I'm working now. And I'm a show. And the man who say yes. The Mentissa boys now, and I'm no, or Yabo, a friend of Yabos. But so the yellow light, the red lights, I say, will be traveling drop. Susu Jimmy, Susu Daha, Cotopecha, Susu Jimmy. And you again somebody in summer or cano, San or Baya, when ya. When Sanny Hona, one more Jinsibia.
ɛnimu nyinaa twitwa na wode nam te so obi a wakɔfuo mu no susu Jimmy wɔnyi mu ya na ba unsa saa wɔnyɛ ready ɔdi ase kwasempa na utia nyɛ na sɛ unsu Jimmy na akɔyigu na sɛ yi akɔda no na kawa wode a breaking future ɔkɔ ti asɛm ni me pasala no pai aya futu so afutu sam do ya badwe na ba fa asɛm ɔkwase abapo mo hwam wo sofo a hwɛ huye anka sɛ ya nyina wɔ Pillar of Zion Church hwɛ obi was Pillar of Zion Church wɔyɛ bɔnwono wɔyɛ demon ogoro ho ɔba wo pia wani ntia na safo no afirim ɔyɛ ni wakɔdi nhyɛnhyɛmɛ na wawie yaba nipa nyɛ ana me bia ma so ma kum cha sanka me nso ma koyɛ adiifoɔ no bi nipa nyɛ yɛhwɛ yie de ɔto aso kae ɔse na wɔn nyinaa nsa gu bɔne so sɛ ɛnyɛ yie nsa gu bɔne so sɛ bɔne no ma mo nyɛ yie ɔsafonyini bisa biribi ɔde ase ne nsa gu bɔne so Ghana nkɔ so nyinaa yɛ saa nneɔma no Ghana tete apa nsɛm ɛyɛ saa nneɔma no momu sɛ Ghanafoɔ sɛ dɛnti na kasagyae ɔmomfa kwan ma no nyi bio momu sɛ Ghanafoɔ kasagyae company na da so wɔ hɔ ɛdi ade nti ne yɛmfa sika ma no nyi kwan bio ɔmo nkyerɛm ɔno buroni no ɔno ɔmpa bribe wɔgye anyɛ deɛ ɔbɛma obie wode ase a ɛne saa na te ade a yɛma anyɛ bio percentage ni ma yɛmfa ma wo ɔnsɛ ne ɛsi te a momo sa Ghanafoɔ mpanimfoɔ busa Lawrence yɛneɛma mpani dada sɛ wɔyɛ akwan 92 kasagya na yɛyɛ ɛyɛ dan na ɛse yɛmfa ma kasagya bio ɛyɛ dan wode ase a Ghanafoɔ yɛ bɔnefoɔ wode saa no anade wode ma contractor ansoro nyinaa yɛde fra brɔk nsoro yɛde fra yɛka ne sɛ cement nsoro ɔte wobɛkɔ na cement no gu wiram na abɔbɔ yɛ atwe yɛtɔn ɛnɛ sɛ nnua no kora sɛ yɛmfa mmɔdaa so bio te carpenterfoɔ nya bi nnua ɔbɛkyɛke wɔtɔ nadoa box bɛsɛ 20 ɔbɛkyɛke ne 30 na wayi 10 box nso wɔkyagye wo wate aseɛ wɔfa sitani sɛ bɛyɛm adwuma no ɛnipa nyɛ o ɔbɛsaka no aseɛ ne wɔsɛ wia nneɔma no na wɔsɛ akɔ ba bɛka kyerɛ sɛ na ɔde dada bobɔ wotukɔ a wɔsɛ na mekora mehui nka mepa ka kyerɛ wosi da bi ma sesa no wɔsɛ ne yɛnsesa wode wo kaa wode aseɛ wode abɔ ka tɔ kaa 900 million 1.2 billion tɔma wɔ bi ba sɛ wɔntwi kaa no a wɔbɛɛ sɛ asia ma wɔna saa ne ya wode aseɛ taxi ne kora de ayɛ tan ɔgye yɛ a wɔse wo masa gye sɛ mede kɔda ɔboa ɔne wobɛtwi ne de na nadamfo atwi ne 90 ɔmu twi kaa na kum no nti kaa na nhome wode aseɛ ne yɛbɛyɛ da sɛ samon na ɔka kyerɛ sɛ masa kaa ne deɛ ne ho ɔden paa awurade bɛyɛ adom ɔhyɛ wo nkuran ɔno no sika no aba no wanadwo no deɛ no ɛno no ɛnyɛ maintenance ɛna that time deɛ ɔbɛnya no nso aguru ɛnipa nyɛ o the same taxi no sɛ wo a wotɔ w'adeɛ nim twia nanso wobɛtwi w'adeɛ a hwie be 5 months wobɛte taxi ne ka ɛno kora anadwo nka ho o taxi ne saa yɛ mono me se
aja nipa nyɛ o nipa pa no not so nipa nyɛ what does it sprinter yɛse fa kɔ fee so ɔtumi kɔ nkran na ɔbɛyɛ fee so sɛsi adai nipa ɔyaka feeling anadwo ne ɔgye contract no na ne mati ada ɔyɛ adeɛ nkyɛ masala wɔ so ɛnyɛ deɛ mente apɔ ɛnyɛ yɛ nkwa adwuma ɔpoa wabɔ light atwe feeling ne nyinaa nipa nyɛ o nipa nyɛ asafo wɛ no de abɛsi wɔ break engine what does it ɔspake yɛ ana fɔto bi abɔ sɛ yɛnkɔ ka nkyerɛ ma sɛ kaa no fɔto anadwene watwie bubu no bonsɛ wɔnam soɔ break bi ani ma so de nam so pɛ ɛsɛ paa na mɛka kyerɛ anya ntani ade akyi n'anim a nti sɛ woanhwɛ nipa yɛ o very mistake wobɛyɛ mistake dia I don't know always at last poems of the fools mepɛ sɛ ɔbadwema bi a wotie me na no Kranika 7 1 down to 6 semo ɛjɔ kansi na mempɔn ɔse na wɔ mu nipa pa te sɛ hwerɛmɔ di papa o yɛnsi akɔwa wɔyɛ papa te sɛ hwerɛmɔ akɔwa deɛ wɔyɛ very good ɔte sɛ hwerɛmɔ wate kɔyɛ mu da hwerɛmo yɛsɛ frɛ na akɔbɔ werɛ kɔbɛ 2 feet kasɛɛ no no 2 inches as a 3 inches kasɛ o ano ɔdere kyerɛ papa kasɛ o ni papa no yɛase wɔyɛ ni papa no ɔte sɛ hwerɛmo gyeme so amen ɔte sɛ hwerɛmo ɔte sɛ akɔbɔ werɛ ewiram yɛne atena kura ase no dia yɛnim hwerɛmo na ɔmu teefoɔ te sɛ ɔmu teefoɔ sene nkasɛɛ ban deɛ yɛyɛ frɛ sɛ wɔ mo deɛ ɔmo tena no ɔsene wɔn sene nkasɛɛ man wɔn kyerɛ papa na wɛmfoɔ da no wasotwe reba ɛno na wɔn nsa kasaka bɛduru monyɛ damfoɔ ni na momfa mo nto ɔyɔnkɔ so ɔte asɛm a wɔka te asɛm ne ye teefoɔ no sene ɛsene kasɛɛ ban nkasɛɛ ban bɛbɛ sɛ wɔte aseɛ teefoɔ no sene nkasɛɛ ban 5 sɛ monyɛ adamfoɔ ni ɛnyɛ adamfoɔ ni momfa mo nto ɔyɔnkɔ so owi a wɔse nyankoɔ fa wo nto no so ɛnyɛ adamfoɔ ni na momfa mo nto ɔyɔnkɔ wɔde aseɛ wɔsoso pasta no a wɔdi wakyi no sɛ nyini ni o ɛnyini ni wɔwadwe bi so ɔbɛtere wo bɛte ɔnka nkyerɛ wo ɔkura dwemmɔne wode wakoma nyina ma no wɔku wakyɛ enti na mese me adwuma no mekura 90% mekuram ɔde aseɛ 90% no mi mekuram wo a maka mo nkyɛ 10% no nkuram wogya mu anante ɛnwe ɔnsɛ na mese yɛ madwuma no mekura 90% akura me asɔfoɔ a maka nyinaa mo nkyɛ 10 no amen woka sɛ magya ma ɛnwe nantino no na sɛ mekura 50 ɛndeɛ na wɔsi kura 50 na mo nso mokura 50 a asɛm ato me aseɛ dɔɔso bɛwurɛo wobɛkyɛ wode aseɛ ɛnti wogya moam so hulale mekura nante gyeme so amen ebia na deɛ wo mu kura mu no wakura bi wonkura 2% koraa togya ma hulale yɛko anim fa mo nto adamfoɔ so monyɛ damfoɔ ni sɛ mofa mo nto ɔyɔnkoɔ so ɔyɔnkoɔ fa wo nto no so wonua koraa fa wo nto no so wo papa ba wo maame ba fa wo nto no so ɔba ada wo kokɔ mu no ne ho na wɛn wa no na oyere koraa ka wano tom yɛnsɛm nyinaa na wɔsɛ ɔkyerɛ mu kyerɛ no gyama sɛ amen yɛnsɛm nyina nyɛ secret biara wɔsɛ ɔbia so kyerɛ no ka wano tom ebi kura wɔyɛ spiritual CID ebi kura bɛbata wo for the purpose amen ana pai makasa akyɛ wia wɔne wɔte na hwɛ wakɔ ayie anyi nipa ndi saa
totoa kwa yi so so bosom nyame dia okra no aye ho nko a jebe so amen asodam na wakono so fa ho boni pa ho the head sma obi abatia sori num momo manyini no ya asodam o bo manyini no obi timo ya baifo obi ti asodam o to eliminate obi timo freemason wan hwa kwa yi obi yu afiri nyame mu amen ana makar momo manyini nya bosonsom momo manyini no anya se obi som bosom bi ntina yo se no ene ya asodam no ebenya obi obo dwaman ebenya obi obo krono ebenya baifo ebenya kristoni anu no se amanu mom but ni nyina akiro ya ka champagne trewon do waso betie no ayede betie ana no pay mafutu ni sha hweye je so amen hweye na ni papa noso ntini ni bawo me kam wate wadanfo no awodi na tia wukunu no sanka hadi akoso wani bua tomo a ana hoso wan saye nchianum sadi ansani fiche won saye mo ha ka wure se waji wukunu no wodi mu akwa fa na nkofi ankokira ate wonya katim wuneto wotoya tra wonya katim unufo nso ya nyanjua bi wonya katim wofuru kapu wonya katim enyi kura woni bi wonya katim wadanfo na wodi si awukuru no hunu ni nantu enya huna to a wajiro so wowo nufo a egugu ho na wo ba na ni aba wo se de o se ti awukuru ni chae woni mu amen waje hweye na nya dia samsam nyina na osika hweye me da futuo na me de mawo so ba sia me aba buawo ala pai erari yesu won sho amen omo oni da ho amen omo oni mra ho so amen so na fufu so kasa so abra boyia na wiye ni asam no ahase anya di no sa wiye de odi na chi no ehe no odi ukoduro ba ta wa ase de odi na chi no fai eno odi ukoduro hweye na ni papa no so amen na mi sha